afi aseda etosumienu enkama odifo Jacob bechi oni na adwumayefo ene ne mpanimfo se ene ya wodai na yahyiemu awurade dinimu na osemenka nyame asem enkyero jemeso amen amen oh jemeso amen amen ebi odifo bia moma na so ntise mpese obetenase na mekase mi ene nyamesam ka no menche kura se mecha na ebi ahohom no na die befa baabi gidi asore eye honhom asore yes ti e ka honhom asore a gidi asore through faith church e ka ho bi obi nka amen amen eno na wahu a ati adanse bia ma wa odi abetene fi ha hallelujah amen oh hallelujah amen enti yesia se ya dia ma me se mani age na me wura asan ho no en se na me wo kofodua baby ameka se last week me call ye no ho ne yetete me na me ba kumase no ena me papa so owo me no se ubeye biribia na wo mpaye mi se nyame a ontwema ho tiniye ba se o se o mi kosua adwuma ukosua adwuma kra obeka se yenko bo mpaye emi se nyame ya se adwuma be na opese ukosua enti me ya madwen se me ba besua adwuma e okumase menene kan ya no ntimase enti o yesi yenko bo mpaye ti ekokuro bi na ye fre ho begro uduru ukokofodua udu osiamu a na ofa benkum ho be poso sai fre ho begro ti ye bo mpaye na no difo bi ye fe ne nok enya onye di sem se ye ho ase minkokumase na ansa na mekokumase no minko pani dwon ho enkoye mpabo na otwemienu ansa na makosua adwuma jemeso amen amen ansa na me papa eti ase se memre kumase enti enam agya domako agya rubi adomako enam no so ona be fa me de me ba kumase ebe sua adwuma enti me ba ye na me ko pani dwon ho obi a me meye mpabo na otwemienu na me nsom no me be di afi na me nkosua adwuma no obi nka amen amen me be di afi ba ko opani dwon ho na me nkosua adwuma no ametene nchen esom saa dia ma me se me wura ho na mani age no emra papa tiase no sei na ne ye mpabo ohu ene hu ma be ye adwuma wole mu a gidifo ma menum papa no mo me yensan kofa yes efise ade we ya odifo ntina na me se me pese obetena se na me ka asem yi na ote na nuru baabi ama mo anane no papa na yaba na nimu a yaba hwehwe bibia free ni ho no se ade na yaba pe no yare bi na daw so akontuo na wohwe wo be se wonya nyame anu adom se ewo odifo ho a se ade a wo pe na ni a anka wo ba ya no atamama wo oh yes obi nka amen amen ade a wo pe ne se ni a anka wo ba ya ne atamama wo nanka wo ye free but ye bagi ade no obi ho ana papa na ye bagi ade wo no ho no ne tena bi ani hunam fam enti ye be sere no enti misua ade bi o papa dwon ho se wo bompa ye mo hantan pa abo sere enkutu sirem na ukoye ne wo panyina wie ese baby wo kwa mpa bo ne twa nipa no mo ba o
Hey, 12. Now, every cry, then you made the message be a man. Say, Casafa. Now, person can knew in the entire when you go on the Asabano, what you miss soon, they be now with young children was on them. Not an over 3 years near the preaching amount. Say, Casa. Nanka esa wo chira de na bi kwani Nyankopon pese wo de twe akra bi ana wo de asam na wo de ba ne yense nkyerene wo be gina mu ane ama time if you say time ko ena wo hwe ade no so time ye den e ko Yes. enti wuntimi mekasa wana wa bia ena se de honhom de odifo yi adwuma yi won sa agye mmere ese se ye ma honhom ne kwan enti ye nyamere mana na ya frɛ no kesi a wabɛyɛ n'adwuma o yɛbɛsan frɛ no deɛ aka bia wobɛhu sɛ ɛmmerɛ ne nkɔ n'anim no na mmere bi meba kurofo mu asafom yɛyi asɔre saa mehwɛ sɛ pani yɛremi adwumfoɔ ɔne adiifoɔ bi ɛbɛpie dan anim saa da no na adiifoɔ no yɛ adwuma ma yɛpirikyi awie a yɛbɛpɔn o ɛna honhom no asoma no na ɔde honhom bi bɛwura adam hɔ saa da no yɛfiri asɔre dam hɔ ne kɔbɔ no nsia go from us on them. Now, you need me to menyame. Now, what you odifo say, you train your me any money. Intimidate me, and say, oh, a year bus a sia, na ye ni found one. We judge you, you know, you bet some mammy and our papa no kuna. Yes, he said, Tuntum. Said Tuntum, baby, I could be, I just said Tuntum. As until 4 quarter, a Jim. Ya no hanu mu de ya ne nsa da nya yi sa ba me ba ha no obi a ukura we ni afisa se ya wa yituntum aguo omo pese omo chese wo ba so me me da kura hwe ya boduku tuntum obi nka amen eno ya wodam pa boy me ne wo ka onyankopon mani ye ene honhom awurade de adum gidi asore wo tumi ya odifo de kasa wo radio ni tv so odifo unu aketua me tufo emanense santa if you say yeah me say anka wo hye obi ase de a de opese wo yenu ntimi nye but ahofam a wo hwe edan we ya ho hye miduru ha no mani age na me wura san ho me wura na ya na ho ne se ne wo nyame nipa bi ahohom bi woni mu sei a nanka odo dwuma ne sen ni nipadua odifo oti we nyese oti ara me bo na ba so odo gidi adwuma no sen ni nipadua yes ha edan ya wasi obi obeba ha bia beka enti ema ne nya wo yase bia ye kan ye bo na ba so efi se entansi efi se nya dai entansi oh yes se anka ye hyase a ye bebo pata asenka mkoebi ena December asem nyai mebo bowie nade ni nyina agu ho mebo ka 70 million enade ni nyina agu me fie sisi a mese menton nade ni gu ho sisi a blocks ni nyama me ye obi di asase ni cheme ma me bi na di asase ni cheme kwae da kwan obi anya so se ya me dia me fanti asole ena honhom no se me nyai ena magyai nade ni gu me fie sisi me bo ka 70 million me fa greda ko dwi su nyina se nyame ama wo so ahode a untimi ebisanka ye nyina na ye be hyase ne ye ne kaka ye to collection a ye se yenko to nchensen ye to collection a ye se ntwa block na ye to nnua bi kura nka ye be bo bere ne ye de ahyase a sika e ba na fe da bi se de high end ye nsi dan bye ba bi a wonye sika ne firi ya odi ye adwuma wi wo wasi dan da ana wo ti gan na wo ye dan ho adwuma unim ka e ka wabo e wo dan wi ho se wasi dan da unim ka wabo me ti ha no na me check nnua no ma hwe bibia o odi fo me gina me na de ni nyina wie ye no me bo mpa ya na madam fu bi o bro chire o free tepa eno si nnua ni nyina wo be fa ho ka enti wo pa nnua no tepa o anko de bremi se yemfa moso
Yes, is in Riano Quano, Sabrano, Nemiano Qua, a 500 million. Now they were Nagana baby and real drew. Now when we are a good answer, I was of me and some Cassian Fama before. Sir, you will be a home winning more or getting a mere who say, Gidi Sana Netie. Say me message me den nam sana netie na adifo no tete say the bible me adifo no tete na anti obi a won ne duma chede ti say honmone na ha me a me se me kwa oluma ya chea kurase akoye mpaabo eho na tumi ni wo say yare bi da me so ma ya enkwa me se me ko bibia ni akoye mpaabo umfiri ho mbra no ne wurade asaw yare obi anka amen Amen. enti odifo se de yasase no sa won se de honhom na ba ya adwuma enye mmira ma honhom no epo bia obonifo na bobia na gisem firi nyame na wa wo ba ye nso ye wurade aka fa wo ho nne yesi jaiboni e jaiboni na de ye nhira de kan no ewurade dinimu ebebam Amen. In my radio, I saw her. Oh, yes. I guess I'm a young American, me and you'll be a one of a cocoa and pabo. Why we are best friend, I'm a mother. Miranda, I made your opinion about me, no cray about it. To who's a me, my cover be some coy and pabo, made me muddy in one paba, no meaning the Mohunitia, Yes. and son of a co. In the baby said, you man. Yes, I did for any baby said, you man. And I have better. Me too heading Grand Cobia, a crew. I said, Okona Chile Swa. Oh, yes. I'm a near be bar. Oh, yes. Lay a Granny Atwa. Pa. Near Kobe saying Uncle Pon, ye ship him. Dear Cosso. Auntie, at my form, come with you for. I'm on my name, so a hoe. Uni ho, Mamma Papa in your ding. Let to me in your cassia. Now, the million. Me quotation no abroswa na mienu Acts 16:16 Acts 16:16 Did you sorry ya ho sorry Did you sorry my brother what way ya ho sorry say wunya gidie na watena fia na wagya wi ase ne niam bebira to agu na unipadua no ma na ye pewa wurade anim sa wakobosom so da wakachi odifo na niema wakogi ni nyina ya dia togu na tumi na gya wachiri dia ewurade wo fie ha obaye nsankyerene amen na wo kana yale pa Acts 16:16 Acts chapter 16 verse odifo asem so ya wasem Acts chapter 16 verse number number 16 fu mekra mefale na na me wa man platform wi dia ma ntufu Acts 16:16 kinkan Asmanfo ngoma no eti edunsia nyimo edunsia Bible says wose afrabia ayaresa eti afrabi ayaresa oh yes kinkan Bible now say eba say ye kwa asore no abawa bi owo akwonhom be hia ye abawa bi a na owo akom yes obi hia ye honhomone ya akom oh yes ebe hia Paul no kinkan ento aso no read the Bible enso no de akomhye no amani wura no anya de bebre abawa ne de nkomhye no amani wura no anya sika yes bebre oh yes bebre read the Bible verse number 17 no konim ono no di Paul achi ene echitiatia mu se ene asuafo na echitiatia mu se oni pai ni Onyankopon ko a ahanko na hia me obi a honhommode woni mu no de honhomfiti ni mu no ene ohun Paul no no se we mu ni osorosoro Onyankopon enko a wo ye den wo kire mo nkwagye kwan wo kire nkwagye kwan me kan se we kwa no man kan wi ametena se yes nkwagye kwan ba asenkafo ne adwumayfo ni gidifo e wa ha eda menya kwan wo mpanifo titiro no nyina asem we meka ye kire nkwagye kwan anu ntina awurade ama otumi sa wo ma asem no mu ye ha wo ma asem no mu ye ha retumi ya ode kasa o TV ni radio so anu ntina awurade ama otumi enti asenkafo e wo gidi mu nyina hwensua se
chire nipa enkwagye kwan Yes. Madam Fusofo bi Madam Fusofo onye gidi sofo ohunu ade odifo ohunu ade no frɛ ka kyerɛ na wanti ebebam enti sɛ ɛka ɛno nko ade a anka yɛ wasofo bi wa monte ɔmo so hunu bi but uni bi dia ma Nyankopɔn tumi ni di akyi no edi wakyi no ɛyɛ nkwagye kwan ɔma yɛ nkyerɛ nkwagye kwan ɔba na ɔmo ne tini mu no ka kyerɛ ne nkrɔfo no sɛ wei mu ne ɔsoro Nyankopɔn ko a ɔkyerɛ mo nkwagye kwan kyerɛ nkwagye kwan yes nti wotia na wote monim wone wo yere te wonya ne ho ade woyi nyinsa tugu wotie adwamammom wo hyɛ ntare bɔne nyinsa yi guo wɔ mu a maamie papai nkwagye no onka ho ɛno deɛ wanka amen amen asa no deɛ anya wo de odi ko bi wa oba hanti na wo ahu sɛ ɔhyɛ atare kama no na no sister bi oba mpa ba obepo so mi hia na me say ei ya tira nkwagye kwan ɛno nti na awurade da so bɛn no ɛno nti ɛna awurade da so bɛn ɛno na wagye adanseɛ woyɛ odi fo TV so wotie no radio so hwɛ tumi a wɔde kasa ɛmɛmu wo da agye sɛ wowu gyina wo na so na tu o man no any Ghana mindful anu ba ku bi amitie na me say yes odifu akasa me say you dey here nante anadwo preach we na nante anadwo a sa no me yom di kuma in the name so preaching na to me wo mu sa titi kura ne amayofo no mo mpɛ wasɛm da ba o defe wo mu a mo mpɛ wasɛm we mu ni ososo Nyankopɔn no nko a ɔkyerɛ mo nkwagye kwan ɔkyerɛ yɛ nkwagye kwan yes nkwagye kwan efi sɛ abusuafo de yɛpɛ ne ha nyina yɛbɛgya hɔ kɔ yɛpɛ ne ha nyina ɛnyɛ sika ɛdan kakraka yɛnyɛ sika ɛdan ma yɛbɛgya hɔ kɔ oh yes but sɛ yɛnya baabi papa tena ɛne mu na yɛ papa daakye bi abusuafo daakye bi sɛ yɛnya baabi papa tena ne amane na wode aban deɛ adwuma no nkɔ yie sikasɛm yɛ basa yadeɛ bi da so minimum awurade amaso na hwɛ sɛ wɔyɛ nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn ba ba ha yi wɔbɛyɛ but onkwagyeɛ ɛho hia enti gyaabɔne wode wo mma asɔre wei bi kraa gyaabɔne na wo nipadua no nyɛ pɛ bɔmmɔden sɛ wobɛbɔ tene ne abrabɔ bɔmmɔden paa sɛ wobɛbɔ tene ne abrabɔ na wɔtena awurade no ase na hwɛ ɔgye a ɔde bɛma ne man obi nka amen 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 bɔmmɔden wode ɔmma asɔre no bi kraa onkwagyeɛ ho hia yes bɔmmɔden sɛ wobɛbɔ tene ne abrabɔ baabi a woteɛ bɔmmɔden sɛ wobɛbɔ tene ne abrabɔ obi nka amen amen obi nka amen amen afei yɛka gyidi su kakra honhom no yɛ adwuma megyina hɔ nyinaa na laagya pɛ sɛ ɔka me wura mu na me wura ho fi sɛ na makae me papa me godfather sei na honhom de ne yɛ adwuma yes na honhom ne de Nyankopɔn ma no tumi diɔ ɛne na yɛsrɛ ɛno bi na Onyankopɔn de ama odiifoɔ no tumi diɔ enti adeɛ na ɛden sɛsɛn a ɔnam gyi hwɛ ɔde meyere nyinsɛn meyere nyinsɛn na mawo mɛma atoa so mmiɛnsa bɛɛ no deɛ me na mebɔ mpaeɛ saa me maame mma nyina mepɛ na meyɛ bɛɛma me maame wu nsia mepɛ na meyɛ bɛɛma enti mewale ya na mebɔ mpaeɛ sɛ awurade mmoa me na mewu mɛma ɛnka me ho ɛfisɛ me ne nua bɛɛma me nua no mu nyinaa yɛ mmaa na mewu mɛma nti wohu me mma no a mede ɔma yɛ sɛ nua ɛnyɛ skul no ɔmo kɔ a mekɔ baabi a mene ɔmo nenam me ne nua bɛɛma ntia ɛna meyɛ mpaabɔ no mewo bɛɛma mede ne to pani John mewo bɛɛma na mede ne to me papa ɛna mewo bɛɛma biem na mede ne to pani Sam Kofodua ɔno na tete me enti mere nyinsɛ biem no me dum mpaabɔ bia na pani John te gate na no ɛna sɛ sɛ me wo yere nyam na me kura me yere mo mama ne sɛ onyam
ɔde sammy wo yere nyem ɛnam sɛ saa na yi sɛ me kofia me bisa no me nim sɛ ɔnyem ɔnka bi ɔsɛ wo yere nyem na fa ne bra na yɛ mo mpa ma no nte sɛ ɔbɛsan wo bɛɛma ɛsɛ sɛ wo yere pɛ ɔbaa ɛmɛma na wawo no ɔpɛ ɔbaa nte sɛ nyinsɛ na wanyinsɛ ɔbɛnwinwi ho ɔpɛ ɔbaa fa ne bra na me mo mpa ma nte sɛ ɔbɛsan wo bɛɛma me kofia na bisa me yere sɛ onyem ɔsɛ han wa ma onsɛm koraa ɛna sɛ han me nyem am sɛ ne papa sɛ bra no mo mpa ma nte sɛ ɔbɛsan wo bɛɛma me deɛ mepɛ me wo bɛɛma me ni ha obiaa ba honhom ne ka kyɛ ne sɛ wonwinwi enti bra no mo mpa ma na Awurade mu a ɔna nyɛ ɔbaa na wo ɔbaa deɛ wani bɛgye ɔsɛ me wo ɔbaa deɛ a mani bɛgye ɛna mede no kɔɛ no ɔbɔ mpaeɛ ma no ɔbɔ mpaeɛ no wie ɛyɛ nyame dwuma yi a ɔno so kɔ na adwuma na yɛ kɔa na odifo di sɛ mɛba me yere ho biaa nyɛ ɛdi sɛ mɛba ne ho biaa na nyɛ ma saa nyinsɛn no meyɛ mpaabɔ ma me hu sɛ mayɛ ha ɛdi sɛ mɛba ne ho biaa difoɔ biaa fɛ na sɛm a wɔka biaa ɛnyɛ ne yɛ owuo enti ma yɛ mpaabɔ biaa na pani dwɔn san frɛ me sɛ wɔyɛ ha na me sɛ ɛdi sɛ mɛba me yere ho biaa nyɛ ɔsɛ woyɛ hu ɔno so ɔno kasa na ɔbɔ abɛti woyɛ hu woni gidie obi a wo pirikyi fa gidie ho paa woni gidie sɛ papa sɛ de di sɛm ne ba toatoa so no ɔsɛ nya gidie wanka bibiaa enti odifoɔ Peter na ɔbɔ fɔdu no ɛnya di sɛm sɛ memfa me yere nkɔfa Isaac hɔ odifoɔ nnura ɔbaa ha yi na wɔmfa no nyɛ mpaabɔ na Awurade sɛ ɔbɛtie ɛna me ne me yere kɔfa Isaac hɔ ɔde ne yɛ mpaabɔ no mu na ɔfa Isaac nya di sɛm sɛ mensa mfa me yere nkɔ pani dwɔn hɔ na ɔmfa ne ngugusoɔ no mmɔ ne nsa benkum na tumi bi pɛ sɛ bɛgye na wo na yɛ sɛ ansa nsi mensa nkɔ ha mekɔ papa dwɔn hɔ no ɔte ne fie ɛwɔ abɔnten ɔde papa mekɔ mpabɔ wɔ akonta hɔ ɔnyɛ di sɛm sɛ memfa wase mmara na fa ngugusoɔ no ɛbɔ na bɛti na bɔ mpa mo sɛ wo yere wanya nwoyo ɔwo so a ɔnwu nya gidie saa bɛ na yɛbɛbɔ afɔde ama no yɛbɛyi na kyerɛ no mo ɛna sɛ wo yere ɛna bɛnoa maduane no nam so ɔsɛ wo yere obi abɛkyɛ me nantwie yɛ kokun ɔno na de bɛyɛ aduane ama hohoɔ na aba no fie hɔ ne yɛbɛyɛ no ɔyɛ wie a ansa na ɔbɛwo nam sɛ papa me yere ne tam ɔso ɔsɛ yɛnyɛ yɛmmɔ mafɔdeɛ no wie a oyere nya nwoe obi nka amen baba gidi ha nya gidi o yes na ɛnam ani agye me wura san ho ma Awurade de yɛ adwuma no sɛ yɛfrɛ na mahu sɛ sɛ ɔnkɔ baabia ɔbɛba yɛfrɛ na hotie mu a wo a wo ba ha no ma wo nipadua no nyɛ pɛ yɛyɛ mpabɔ sɛ yɛte yɛ ho ɛyɛ secret nyɛ baabia na akɔ yɛbɛka yɛyɛ mpabɔ sɛ bisa yɛyere no mu a ɔmo da baabi ne nso yɛ da baabi o nti wo ba no tumi ne yɛ adwuma me wo ba na me to dwuma wo bisa me yere a ɔno onim na ɔno kora ɔyere me sɛ meyɛ mpaabɔ kyɛ ɔno kora tumi yere me sɛ woyɛ mpaabɔ kyɛ kɔkɔ yɛ mpaabɔ ɔyere me paa na tumi na ɛkɛse nti anka nanso mpaabɔ yɛ odifoɔ nam so wɔ radio so woyɛ w'adwen sɛ wobɛba bi no na ɔyere da baabi na nso da baabi ka enkosi fiada no anadwo a yɛmpɔn no bɛhu sɛ nhyira no na ehwie gu so amen ba obi ntumi nte ne ho kakra bi akwa bi ɛsosɔ nnadeɛ wɔ baabi a asuofia me container no wɔ no ɔka kyerɛ yɛ pray sɛ ɔno ntumi ne ɔbaa na adeɛ nkyea wɔne ne na nti ɔno da bia wɔne ne yere da osie oti ha wanya bɛrima kama ebia na ɔtwe bia baako ɛno kora wotiri mu ɔden wo soso wotiri mu ɔden da bia abɔfoɔ na ba bɛrima yi ɔpɛ sɛ ɔyɛ ayi kakra no ɛno kora bɛɛ na ɔtwe mmienu no ɛno kora hwɛ deɛ ɛyɛ a woyɛ mesi ɔsi yɛfrɛ no boakye ɔsi wɔntumi ntena sɛ ɔbaa bɛda ne nkyɛn adeɛ bɛkye a ɔne ne nna nti ɔno de biara ɔne ɔbaa ne da
Ti se ne yere yare a obekwa bonten ontimi enti wo hu gya na aso fia na efiri ba bi o ti wo ho kan na nso mpa boy die anya adwuma sam ne Ghana na yeden kakra kra anka wote ha metwa awurade anim na wotwe we die mempie kra na mama ko hu bibia ma me ko akodo anka wo bompae ebi akontuo watra ya usika akodi mu so ye enye kan na nso mpa boy ani bere pa wo ba wo da ha kona no so na wo bompae sa wo pa ye pon ano waka koko unni makwa aduane ene me kire o secret pa unni makwa aduane koko ubetimi kura nka kwadu nko a 7 days ungu bibia anyew wo osakora ma me na meka kire wo osakora ma nti mete se odifo ka se empabo ewu be nidi me unya gidi a wo osakora me se enye dai ema me na meka kire wo yare ni te se den ema da ugidi aka amen amen pani se wo yere gesi aboma fode na wie ansa na wo yere wo enti ko sign no me yes sign na obewo enti me nye sign no mane nko fi ama ko mo de obayi sa akokko ye aduane manini ama ni me yiri ko fi program no so yi me yiri na ye aduane ni nyina ye de se wo ahoho no wie ye wie program no memene da ne penada na me yiri wo yi ensenga se pa ne brada na me yere wo ba de o kan ye na me yere wo ba obi nka amen amen sa tumi ni na ofia ho eno ho asem na me ka kire wo sa tumi no we mo no soso nyankopon nko a che nko ja yidifo o ma yen san kofa ena na urade de ache enti ya ni mpanifo na nte kakara no ye kwa ba bia na nsenchene esi o me se emfa wo ne ho ma ba ye adwuma no pai me beto nkwa nwum bi sesi a wo dia me beto dwum bi sesi a obi a wo dia enye machine kura wo te ho age so bi na ye nyina ye nyeso na wo dia mu hwe die besi gese eniema nasa na nyankopon so beba obesan sane yes di tumi na ba ye adwuma sabra ne wadaje e ma ho enti ye sempa bo se ya mum ye nya ho adaje wo mu se wiase na ye dende a ye sese ye ko adwuma ne ade na mum ye sese bia ye nansa mpa abode a sa nansa ne de mum ye nya adaje ma ho no ma ye yemu adwuma ye wi a de aka do doso ye wetima ko ye adwuma sa bo so ba 3 days ni de me ye ma dwene se me ye mpa abode a me ma mfa bibia me twintwan makwan mum ye nya adaje enumu ena obi a wanyi aware emfie aduanu emfie aduasa na onya ba na awurade na munitumi so na tetefo no wadaage ema honhom ene ya be ye pani jaso wo ye difo kwa na wanhwe ya pressure obi di be ma ho no enso obo na bra bobo ne na wonka ho obo na bra bobo ne na wonka ho rabi frame o se ene ma nkoye o mami pressure wanhwe ya na wanko hu mo obema waka de ensese wo ka na wo de honam akoye adwuma wo de honam yenso a ensanchani ensi da ba se firi nyame a enti bi se adwuma di bi kika ne ma bi e wo bro kire dien no ka ne ensese wo ka bra ne ha be sa na li ameka kire ne se na mi nya ne ho adaage na mi nya ne ho adaage no frame ya no ha mi ti da ko na me se bere ya o ha mi mebo ne ho mpa ya agade odifo me bo mpa ye no na ma bom kofie kakraka kofie no so ena me di nkofie na ma ne se onfa bayere mesim ti me twa bayere na me di ama no na me ba me ko ya me ba no kita praye tie no de pra nkofie no ana de pra nkofie no na bayere ne da ho enti ofre me na me se masa bra oba ye na me chene na me se wa bra bonye ade a mahu afa huni odifo onu obi yire na atwempra ena o ha madwe nti wo ye difo na wan wi a na be ye san ena be ye wan oba ye ne ma ne be wi si bibia nsi
I'm saying, dear Moon for Winnie. My bonko fee pass all the by your seminar bar. And if I were them when you are betting me. Oh, pra, Babra Bonye. At the end of the year, can't you? What kind of tea? Nay, didn't come as I will be here. Our banning you know, that's one in that. We see, I am Winty Ante now. One thing some about. You will be here. I'm saying, Massa. Oh, we are bold, you are moved. And Timoma Yadaji and Mahum. No, Mecassa. Hadaji pa, no pa. No crab is in a band to me. You're quite almost and go to Abasu. Well, Solin Tema, who may do Halatamco. She said, young woman here. To our barn, a GD secret, a crabby and me at your minking. But the Akanisi, the Fuflobio Muba, Macabiacho. Young Papa say at home. When you don't want the aye, we are young Papa say, when you're barn and Cassa. Now, what trade at Timase? You could train your many more better. Could train your many more better. And Timase. Namin Comra, now a minu me a year DNT and America. Now, a Radibayan century. I mean, a Radibayan century. Amen. Young 2 Kings chapter 2, verse 1. I won't call me Mukotation. Me papa John de Kansem bi kyerɛ me to di for Kansem ka nyame asɛm me hwɛ sɛ de honhom ne yɛ adwuma na asɛm ba me tirimu ano no odi for bi ne efe ne Elia onyankopɔn bɛfa na akɔsoro na ne ba na bɔfra efe ne Elisa na ɔne ne nam yɛnyɛ ɔtwɛn ma wurade wate enti am sɛ yɛnyɛ ɔtwɛn ne no no me papa John Kansem bi kyerɛ me ɛno na me di tu fo ne momo ame na me nto dwuma yi bia nkɔ honhom na yantu dwuma yi honhom na bɛyɛ na dwuma ebi kwa na po bi aka enye nyina akora so no yɛ me kora me dia ama tie bia na fe na me dia bɛba ti me dia ama ma yɛ sɛ meja samsen no sɛ kompa bo na honhom na mɛyɛ adwuma yankɔ kora nkae ti atwa awurade anim yɛbusua yɛ firi mu na mu nyɛ ti me kompa bo ampɛ sɛ honhom bɛkasa me ho bia na makotie ba bia nsɛ sɛ metia na wakyerɛ me kwan na menya ba bia gyina obi nka amen amen Eliyo ya frefre we Elia ye kan ho asem ma me nyo twen ho mo ate atwen urade Elia ye fra Elia frasi ewe Ojo kwari ojo
Nyankopɔn wa o se Elia na mmra. Onyankopɔn de ne tumi ena me Elia. Nyankopɔn de ne tumi ena odifo bia. Enti na meka kire odifo se wonyina ne na so na wonkyire nkwaje kwan ne nka boni anim. Na ye na bi so begya defe nipa honhom no beko. Elia ene ne bara konfo hia ya. Odede omo kom ya medu do to so nkunu ma ye fere Onyankopɔn. Ofere oja. Na mira oja no bewie no. Oche bara konfo no kum omu nyina. Enti Onyankopɔn achiwade adwaman ene abosonsom. Tieniye ade Onyankopɔn achiwade se ube waba he na ye bonya eye duru a de bia odifo meka o se ye duru de a anka onkotena radio so boso me utu asen 120 million na obetimpa abo besi nan na oba osidi obi abenya onfa metu collection na no mini akobi share of the store yesu enyame asem ade na branche kama te sewo na okọ asori a ya wuro mpaboa abosonsomfo asori ana me se senka ya be ko abosomso dia anka se de metie yi die anka ye nkọ asori aha kwa de me se oyire no mu nton ba bi ho eton na se ye beton oyire no kura 5 cedi na enkrofo no oyire ya 5 cedi enkrofo no oyire ya 5 cedi enti senka bosom dia unkotu bosom na ube sidan we wia ye o ya asori nanso o se di obi abenya onfa nse nwlepum no kura ba ko pa ebi ho abeti anu na 2 cedi ne shem afadia no se wan se da mie mama nipa hu se wo bo ane se dia wo ye na ube bie mu na 1 cedi anka wo jai by enya bosom na ye Nyankopɔn tumi na ye frɛ nti se o kan nyame ni mu a Elia ne kumba la bosom no Nyankopɔn chiwade se wo beba fia na ade na che ema enti ayawa bi se nyame ntimi nye na obi asanka che se ye nkɔ bosom so eyo Nyankopɔn chiwade wanka amen Kristo ni obodua Kristo ni a ono de ono ankɔ bosom no so ma me wo kɔ ene wo kɔ bisa mitima me ono ankasa de onko ne mo maami ka che ne se okɔ a ene gi 10 cedi okɔ afa bomidin se anti afia manu me so so me hyebele mu ti sen Onyankopɔn chiwade wanka amen ti wa ba ha ensan kɔ bosom so biam aye bi awurade mfa abɔ ne nkyɛw sa ade Elia ye nti Onyankopɔn ma ne tumi tumi ni na ye adwuma tumi kenka Bible ni enko ani 2 Kings chapter 2 verse number 1 Bible says wasi Elia soroko Elia soroko ko wasi na awurade befa Elia ahumu no mu akɔ so na emira awurade befa Elia ahumu akɔ so na Elia ni Elisa firi Giga koi na Elia ni Elisa firi Giga na Elia ka kire Elisa sɛ na Elia ka kire na bofra Elisa sɛ mesrɛ tena hai mesrɛ de ntam sɛ enyo otwa ho hwɛ ebi kura o masa no wankɔ a ho ni nya adwuma yes papa John ka kire emira na pani kofi agye ti ase no ne ho ni bi ena na wo pani dwon mu enti wo mu a no aka kire ne sɛ Elia nkɔ ya Elisa nya adwuma enti pani kofi agye ya adwuma o tena sia no abo mpa ya mapani dwon ansa no no be ya adwuma edifo no mu nsua yes enu am hu se me na ho mu de ofa Isaac ya adwuma ne nyina eye na wo sua biribi ho mu no de odifo ya adwuma no eye efise ho mu no esise bi ase enya ho brase eni o twa bi pere dodo ebi pere Elia ka che ne ba Elisa sɛ tina ha twɛn me na awurade ayɛ dai wasi no ka kire ne sɛ wo de tena hai na awurade asoma mo Bethel na awurade asoma mo Bethel efi ha de sɛ Bethel ma wo nsɛm kura yes awurade asoma mo Bethel kinka Bible ana Elisa ka kire ne sɛ Elisa ka kire ne master ne sɛ awurade ti asie na okra ti asie na wo so kra ti asie emi nya wo ho
minya wo da na wosimu ko Bethel. hwe eni otwen Yes. ti yenya hwe Elisa said master say wo atiasi na so kra atiasi minya wo da. Yes. Ma minya otwen wate entwe mmema odifo pressure odi enyo otwen na adechie bi ewurade beyi na doyedi gidifo adechie bi ewurade beyi na doyedi twen asibi nya ho medi wachi read the Bible. Wasi na osimu ko Bethel. Na onini mi enu nyina simu ko Bethel. Verse number 3 no. Bible say Na edifo ma e wo Bethel no. Ana edifo ma e wo Bethel no. Efle ediba ne nche eba Elisa nchen. Ya ba ha. Ya nkrama ma no. Yes. Ya ha dwi o. Ya nya wa ya kekau. Pa. Na ya masalete ho. Yes. Ana edifo ma no e ka kire. Omo ka che Elisa say. Elisa say. Omo ka che Elisa say. Ka kire wo say. Who say yankan che wo say. Na edifo ma na wo Bethel no. Edifo ma no. Eba Elisa nchen. Ana e say Elisa nkom say. Na o ka kire no say. Ana o ka kire no say. Wonim say. Wo say. Enne. Ewurade be fa wura firi wo tiri so akọ. Master akọ. Ewurade be fa wo master akọ. Yes. Read the Bible. Ento so no. Eno o say. Me nso minim. Nti munye kom. Keep quiet. Yes. Anza okasa no. Okasa. Nyongwa na wale yenyo. Dia wu kan wo dia kire no. Ne dia na pro. So won kan dia ne da. Na u tese wu kunu mu gu ho. Enti u nam fofo no kunu ehia wo kunu mu ha. Unim dia koso. Hwe. U tese wu nsem mu gu ho. Nyongwa na wo ha wo. Wasi mahu timunye din edu baby e kan lu tum kakra. Mama wo kasa dodo. You talk too much. Nanka fa yem paabo. Nanka fa yem paabo. Obi anka amen. Amen. Amen isa obi anka amen. Amen. Read the Bible. Verse number 4 no. Bible say. Na Elia ka kire no say. Ana Elia ka kire no say. Elisa. Tena hey. Tena ha. Na Ewurade asom Jeliko. Na master na hunu. Na master na hunu. Yes. Ebi na me papa don de yem no. Na master na hunu ne ebesi. Na obekọ, na ompesa abofra no behunu se obekọ. Ahwe na no ra ho. Ase na tena bete ha kwa de difo ma wa ha. Enti uni omo ntena ha. Na Ewurade asoma me he. Wasi na Ewurade asom Jeliko. Na Ewurade asoma me Jeliko. Ana o say. Say Ewurade ti ase. Say Ewurade ti ase. Na o kra ti ase yi. Na o kra ti ase. Emri nya ho. Nya ho da. Yes. Obi amon ne nsem kra. Minya ho da. My brother, ye nya otwen o. Ni eni nyame achi. Na ne mmere so a, o pejade ne no de hye wo nsem a, behunu so bi nyame. Na wan koto antwene. Sabe ya ho piri wa hwe de ma wa no koto antwene. Na mfa so amma so. Oye na de nso asem ni ho. Efi ni ho. Oye de mistake ni ho. This a mistake ba ho a, na ye wo de ma ho na wan hunu so hwe. Yes. Read the Bible. Was say Ewurade ti ase. Say Ewurade ti ase. Na o kra ti ase yi. Na o kra ti ase. Emri nya ho. Mi nya ho. Na oduru Jeliko. Na oduru Jeliko. Verse number 5 no. Read the Bible. Na edifo ma e wo Jeliko no. Ana edifo ma e wo Jeliko no. Atwe ba Elisa nchen. Eba Elisa nchen. Na o ka kire no say. Ana o ba ka kire no say. Pe wunim say. Say wunim say. Enne. Ewurade be fa wura firi utiri so akọ. Be fa wura firi utiri so akọ. Ana Elisa ka say. Eno say. Me nso minim. Na munye kom. Munye di. Enti me di na chi no me taamo no. Yes. Ebi se no nim ne ope. Hwa ope bibia. O ye bibia o ye na nibire so. Ye ye mpaabo na nso ope bibi. Ena o ye hu boturo bojo. Asa obeba asa o ma. Me se ade no se ekita yen a. Ade a wo pe no se ekita yen a. Ka ba ya tamamo. Ba eni ho. Ena de ye beji ade na fi no no so. Ne tena bi eni ha. Ye be sere no. Ye nya otwen. Hwa ni no ka chen se ya nya otwen, nya otwen. Read the Bible. Verse number 6 no. Ene Elia ka kire no say. Ene Elia ka kire no say. Tena hai. Tena hai. Na Ewurade asom Jordan ano. Na Ewurade asom me Jordan no. Ene o say. O say. Say Ewurade ti ase. Say Ewurade ti ase. Na o kra ti ase yi. Na o so kra ti ase. Emi nya ho. Mi nya ho da. Wey inti matu ni din say. My topic matu ni din say.
and win tasso. Yes. No, this I We are tasso. Pa. No, listen, we are tasso. If you say, I did for baby, I'm going to be for the car. I'm a real overquajam. I'm in your way. Tima real tasso. Young Papa say, and young Katie, and I water. Or China Pie, Kakrebiaki, or China Joe, and you may have a Saba. Sam, you know, we are retasso. Now, on some can be and son of free. Amen. Amen. Read the Bible. And to us, no. Bible says, was in the one by no koi. Now one by no koi. Now a deal for ma. Was in a deal for Manimuno. A more do no, a do no. A deal for Manimuno. I could read I want 10 so. I want 10 so we say Leah near Lisa Echo. Aye. And why I be put no could you want 10 so no home with you. Yes. Read the Bible. No, but no, Joe, no. Now we no could you Jordan. And Elia fan Muguso. And Elia fan Muguso. Now, about the bones, so anymore. But if my family could Mamma. Yes. There are many people I say, oh, Kakwana, say, to me, be any Mamma Jabos. There, do for there. Oh, yes. As I say, there, do for there. Pa. And I will see us and for there. To do for Bianca, I saw her near due to me, so we deep for or someone can see a man who saw. They are deep for there. Would you for Koyabis here by us? On pass, I'm not in the cold yanda. Obia new wasam. Elia didn't move so on a tardiano. Yes. A gusso. Yarabia Mojam. Oh, yes. Maybe the Gideon Akaso. Oh, yes. A woman I yellow. And what I'm for you, baby. Tea. And I mean, preaching you. Be a woman in the betu. I said, Mamma, one day I'm coming him. And we will swallow good. Elia, come. Say. And I think we will swallow good come. Poor Jordan. Yes. Read the Bible. Was in Elia Fanugusuano. Elia Fanugusuano. Now, what the bones anymore? And what the bones one. Le Pico honey ha. And then Swanimu team, you know. Yes. No, no. I'm a near me. Oh, yes. Amen. You may ready, my son of energy. Oh, yes. And go baby call. Yes. You may can't catch it. I'm a general secretary. Echo baby. I can't need coming to me. If you want to catch a general secretary, say, aha, me my beam. I want 10 billion crack quarry. The entire member have you, I'm catching them. Say, one to me, and to me, catch a friend and catch them. I did our way, I need you didn't go. Cofa, Coach or Chichawa, on your own tongue. Papa Chichawa, Udrufia, can win some in a gusso, never in shame, never was I am so soft. I did way out to home man a kind. I want can't say, you did your country, Mimi Mahabi. Samin Kuan by and come a catcher, and I may know about in June as okay. And also be kind with TMs on crown go home. Go ye din shell. And you did your country. But I never because you did your country, the catcher D4. Catcher. And yes, sir. Who when I saw you how? Then maybe a woman I saw say, yo, or more has you into your crop. Yeah, we had to a solid in a tin went to a tea. And I medical catcher, yen travel. Because I may come about, maybe a woman in my chia, no whom he say. Yes, I'm getting a bush of fruit. Whom at the end of Namsa and I be Pia. If you cry, no one can just. To be questioning ya. No, young clock on Papa don't say, oh, your clock on your friend. No, a ba. Your friend. Friend is a sea of Baba. I want you to swim. I don't remember. To me, so brother. Radiani now swear. I love you, bro.
mama. Yeah, yeah, bro. And that's when you're me. Everybody, and that's when you're me. Everybody, if you say, why you be da? Na ye nchiri me. Ye nchiri me. You be say a sell man. Inti ya no twene ho. Ya no twene ho. Elia de mu so bojo dem. Na Jordan ni mu ati. Mienu. Ko ha ne ha. Eno mu mienu fam. Read the Bible. Verse number 18 no. Bible says. Osina Elia fa no gusuo boboy. Na Elia fa no gusuo boboy. Na ode bonsuo ni mu. Na ode bonsuo. Na pai ko ha ne ha. Na pai ko ha ne ha. Na omba nu na masase pese so twai. Na wo mu mienu na masase pese so twai. Oh yes. Everybody mfa untwa. Amen. Kengan. Verse number 9. Konim. Na ba say. Na ba say. Na wotro ne say. Elia ka kire Elisa say. Elia ka kire Elisa say. E bisa de menye ma wo. Afredi e mahunu se watata me ache. Ayin. E don na du. Yes. Me be ko. Enti bisa de menye ma wo. Bisa de menye ma wo. Ma me won say Elisa nya otwen honhom o. Ayin. Oka sa won tena bete no tena wa kanensanka. Oka sa won tena gega no tena wa kanensanka. O se medi wachi. Ayin. She. O me ya de ode ba ha no. Ube timi ni aba ha ba ye mfie aduo. Na wunye huni. Emere no be so ate. Yes. Nya otwen. Na wa we na apre o. Say de mudi adanse no pa. Ma ko ho sa. Obi so ba ya na yi. Na no bra bi ba be poso nketia. Eho papa John hu ma ne ye nsenchenie bi se ebo no nko no ayense mpa abo na se. Na obi aba obeso be kana sam kire no. Eze wa bre enti ye ko menene kwa na kompa abo adwoda. Enti edam pa abo mu na mada. Eno no soli nya na mi o sesame ye mo mpai. Ye bo mpai no wie no. Eno so obofo na be kan sem bia kire me. O se unum sa me nche wasasi so. O kan sam kire me o. Na duru ba bia. Eno so papa do se obofo na be ka chem se me nche. Enti se de bia obi aba obeso be kan asama kire me no. O ma me won se ye nyai. Na me ngu usuo dada na me ye adifo pani. Ye de ma me no me nko hwehwe. Na minta nyusu ewo bepo so ha na ya bamba ba obi apeso be kana asem kire me no ono a mekoto a na enwusu ono kire san bi ayemfanye ewo bepo so nyina na obofo na ka kire se obeye bepo no so nyina kronkron enti mo bia kra nwonso mo bia nwonso obadwonso a enti yakoye dwonso dwa no mo bia nwonso nwo na waye wo nyina ko baby apese wo gina bia gina na bo mpai wo bo mpai ni wiade wo a wo benya fa be sha daka nim ewade beti umpa abo enti sade na koso a na anu bra bi pese okọ Canada oso wa ya oye nurse ni wa ya nye ye no bi kire no be poso to ba na mka tie ne se ene adaka no ya be ye bi ma mo mpai bi ama no oye ye 2 weeks na nsa kan no bisa. Enti onu ko duru ye no. Ena wadi adanse a che nurse ni fuforo no aba no pressure odi manipa no.
union can say 2 weeks penna. Nidia na ye nidia. I'm so can say that cabin say also buy about 12. Okay, Adaka na some say. Yes, I see no 1 hour home say 1 hour. Yem pegam free. And yes, I see 9, 10. And the union here. I don't have a baby who's so better here. Cobo wine was up in Tamako. Visa Linkitami. And I'm a dear mom. Obinka, amen. Amen. I will have a bahacho. And so, never in your train. Your train, what? Now, that you be. You will have a cassa. Now, Cassa would have been fished. Mina 20 years. He didn't have a purpose. I mean, and send Obinka, amen. Amen. Read the Bible. Verse number 9. No. What's in the Bible? Try, no. What try? Elia catch Elisa say. Elia catch Elisa say. Beside the minimum. Beside the minimum. And son of a mere from Janko. And son of a mere from Janko. Yes. But if workers are home behind there, when you go for the year, you may be. I say home Baha. It move for Zumra. You know, I be a man of home. I say, yes. Or ye be man who we are. I say, Mom, and you can't go to. My son, you may be a hill. Min can say, Minim Pelifan ante, Minim Papa Joan ante, Minim Maker, or ye be a man. I say, ye be my credit in your own what I pa. I saw for him what I say. I mean, Kakituari. I saw for him what I say. So one woman in the background, Casabi, were questioned them when I will not catch a while. Ube hunwa 1,000 consultation. Enti emano enya wo say. O say ya de be si ha. De obenya bi enti ye sa. Opa firi kumamu ye. Na oya ewurade be hira. Banka amen. Amen. Ujidi agire yie. Beside the minyama. Read the Bible. What's it beside the minimum? Beside the minyama. And son of a mere from Janko. And Elisa say. I feel any master secret in natural room. Beside the minyama, son of a mere because I'm the south sign. Yes. My ya one sign. And you feel beside the minyama because let time and not so. Beside the minyama. And Elisa say. And Elisa said, my own woman will pay me, you know, Emma so. my own woman times 2. What beside the one day power? Times 2. Yes. Pa. Read the Bible. No, can say. I won't be sad, dear, a day. What beside the day? Nanso dia. And so what we say? Nanso se wo say. Or from a fluent kwa. Wo fam ye fluent kwa. A bear sama wo. Ewurade ma nya sama. Amen. Ewurade ma nya sama. Amen. Ujidi ya wa ewurade ma nya sama. Amen. So wo se wo fam ye fluent kwa. Amen. Besa. And so say nyame no na so nyame ebondi wa ho. Ye ono a. Ti na gidi fo to dum no ono a. Ono a. And so na ye no ye ni otwen de to so mienu ya bra bonye intimi ntina urade na ase e mmotene ne abra bonye na bonne nso de o ti boni mu a o hu nyame anu nyam ti boni mu dia kenkan na me fancy ento so no read about what's the who of a mere from Chiakwa? who of a from Chiakwa? And yes, I'm out. That's a yes, sir. And yet, verse number 11. No, well, who do ya? But okay, woman, listen, ya, yenti. Yes, never had a super song. Verse number 11. What's it? Now, a number of chrono casacasano. Now, a number of walkers a casano. Hey, we get your senam, or get your senam. And we jump on call. And we jump on call. A pie one by noon time. A pie won't be a noon time. Now, Elisa for whom no focus. Now, Elisa for a woman of focus. And Elisa hey. And Elisa hey. No, Tim say. No, Tim say. Major. Israel tia senam. Israel tia senam. I know na pon was to for no. Na pon was to for. Na whom no bie. Na whom no bie. I know saw that tadie mu. And I was saw the master tadie. Na samienu. Na tadie no mu timienu. Yes. Tadie no mu timienu. King Kababro.
Verse number 13. Eli akoso. Kinkai. What say? No ma Eli ya muguso efri no guyi. Na Elisa efa ne master muguso na egu fom no. Yes. No no san pe gina Jordan ya no. Na san pe gina Jordan no. No de Eli ya muguso efri no guyi no. Aha. No de bonso ni mu. E ma ne nyo won se me kasa me bo me papa John din sa. Me say masua bibi won ho. Oh yes. O kan sam so kire me. O say Oba bi ebi kura me kan mo be hu. Bla John, akwasi John, odwuntuni, ni nua ba efe ne Hega. No obruchiri. Awali broni. Ena broni na dwane eja no. Tie de oba no e ba Ghana. Ena bla John ko pani John ho bibie ni. Say, you do not have a bow. But our cobble of routine, a yequa, a son and a bar. You couldn't crack an idea, a granny. As a young bombay. Maybe 2 jumbi. I want a papa John, the 2 jumui. I say, young bombay. Bob bombay, and over 4 number 2 jumui chair. Elise, me, so Elise, no original wine buy in China. Yes. You know what? No original wine buy in China. Oh yes. Ah, Mijidi, Obinka, amen. Amen. Flow near Banakati and say, Uncle police for an engine. No much in a new baba. Hey, once a way deep for Pana, whom there are some bitch now. Or else I don't need Piana yet. Who himself some free of what power woman and her woman here. Maybe all can also. Cause someone I shit. So when you know, to me now, where woman was one young to say, meaning say your one Akasa, Saint Geneva Yuma. Oh, yeah. Oba no more to be Batabata.
It won't make a you could be said for question. Home in the court. And then the woman the first by a sank I try to an aquaka. Mokai. Mokai, some Mokai. I see a true. Some woman is say, yes, you woman never cassette in and to me, now no minute. I'm not telling my about Sophia some man, Pablo, and I'm inviting your Kobe. And I'm penny for me by default me, Ginny, no shabba about whom comes there. Bema be a son. On kind of whom now, Becca said, me to whom we need it. Me, Gina, whom and some sort of what in a future. Over here to move, we need to move. Home, me to whom we need to move. To the future, the flow so far, money. Because I say, I feel you have a calico. So now, shower. Fed you have a calico. I'm so now, shower. Coming home and some of a kind, home look like as a man too. Yes, someone for a man who can't throw into Tinafichile. Tinafichile, me throw so far upon a man, yes, sir. Obama, boy, this same one, Benny, and to was saying yellow cranty, home knows me giddy, and to Tinafichile because it's over calico. As I fed you have a calico, I'm saying, when I show her. Calico and I am quite a bonifacemo. They were at the home. Obinka, amen. Amen. Oh, when I say, what? Nay, and two, nay, 2 out to the Mammy, one gabe. I know about a coin and a police for a chain. A chain and a new could buy. I'm on some more. You couldn't buy, I say, Linkra telling you on your idea. When you're me and Sanchez. Until all of a background told you away about for all the tea. Whom I would you mean? And you been a memory. So about told you. And yes, I did any perfume. Oh, but I sit some your 2 women pensa. But I'm told you, ma, a sayale. And no one am saying, me told you no be tea. Ah, over fellow no dear dance, yes, let me yarpa, me ball, you know. I read some yard. Now will be frame sending me 4 million. Let me get up a point dancing. I said, what to do? Miss Adam, but to the Santas and Elia can. I'm recording. Your poem, my Jimmy Shay. My dear reader, I chakra. My dear reader, I don't fear me. Sir, my tear will you me. You near me dead. And let me yell a pa. But I cross of flame say. Also, Spain, I was so called landing. But you are one of Spain, you mean you. To open the bush of phone, you also landed. But oh, yeah, you need to go Spain. Now, so Ninkrata, or so called Bonus, or so die now on the Musa or and I'm saying your uncle is all landing. Eti, home now, I did Yama. Maybe dear, and yet said you may any perfume. There be in Pensa, Chujuma, and Sayali. Nanya Dancy, and Sacred Dipa, and Tony Pacomaso. Yes, I want to do many Tianti Musa, Unimintia. Intimate no abra bonye obi a d4 pa o de hinta samba who say yes e wurade na de a kire no enso be wie e be pompa bo na nsa da makom mi hu am mu biem ni peduane nye pe e wo wurade ani obi anka amen Amen. Kinka na me ya che verse number 13 no we say no ma Elia ngugu so no o ma Elia ngugu so afiri no ngu ye no so Elia ngugu so afiri no ngu fo no so na osane begina Jordan ya no ena Elisa nso begina yo sa da na Jordan na san kasiani yes wafa mi wura kɔ mene me master ne ba ha o ye se wakɔ aka me nko a ye ba no so ɔde ade awei bo nsuom ne mu kyeye enti me nso mafa ene na papa de twodwum no Elise me gina nso Ejina zoja enti aka oba ene ma nko yi Oba kufua ejina naka oni ngede kura na Otuja fua ni yomi Eliye yomi
awurade amwawa jenyum no ma ho ate eni mamu ayedin giri ni ba ye wo biribi owu ye wo biribi nanka ni mamu ayedin odifo asidan si amebo awurade din wo si na de me ko bete kwa me kon de me pese me kwakoto obi awo nanka wa beda kona no so na wo tudum wo wutim tudum no Obaku mo bronia mijina suaja Elisa mijina suaja akame nkwa mi yedenio Elisa ya mi yedenio mijina suaja Enti enwu so ye betimi asai pai nso mama matwa maka nso ja yare bia mo aka so ja adwuma ho ye den enu ntia mo aka so ja tudwum no Obaku mo bronia mijina suaja Elisa mijina suaja awa mi yedenio so Elisa Ene papa ye mpa ba ukuada gidigidi efieda gidi ya woda de akame ho ya woda minya kwan gina ba bia ya de sire mpa bo tudwum ye bompa ye ka boni anim ne ye kirekire nipa na honam sunu afiri ha se mesi ye be ni se ya ma no miensa ba ya na mo pentem se be ni say ya ma no me saba mo be hu de be si wa yes wo be hu se honam sunu e be ko onti kom me say wo da duro su kura ya si wo ni unwu na yare no akwantu okwan na tumi ne kura mu no na esane yes onya fa ho die sa na gidi hu te ani apenta me cheka kra bia e ko fa ya ma wo school ko no aduane ma yekunu ni nyina so ka ho ya nya de sa so enye yi obi anka amen amen adesiram awurade mfa nwum to yi so nya wo ho nsenkyere amen Elise me yede so yiri mi Sawa Elise me yedenio Obaku mo bronia me yedenio Wiya ayadi Allah Zayme khatan fi me yedenio Akaya dawe di
said you know ne master nso kɔ Jordan nso nye nsuo ketewa so yirime ɛna yɛ den read the Bible ɔse na ɔma Elia ngugu so afiri ne hugu yɛ ne so ɔma ne master ngugu so na afiri ne hugu yɛ no so na ɔsa ne begyina Jordan ano ɛna ɔsa begyina Jordan no na ɔde Elia ngugu so afiri ne hugu yɛ no na ɔde Elia ngugu so afiri ne hugu yɛ no ɛde bonso ne mu bi ɛna ɔka sɛ ɛhe na Awurade Elia Nyankopɔn ne wɔ na ɔbonso ne mu na nsuo ne pae kɔ ha ne ha na Elisa kae say ya na betimi aba somebody ankanya to me Awurade ma dia wodi aba bete ha no emunte amen Abenia mi awabe manso mede Edelia Elisa Akame nkwa na die hia Amen. Elisa it was so no was say na he na Awurade Elia na unsu ni mu ti obi a won Godfather yes odi fo kasa atabo aja kudi yes oso no na Awurade nam no so ma no be odi fo pa nti u call wa nti enye mo wa se ode ha to beti Awurade bo no me obi e kwan se me nyame de na metu hodin Saint John me Godfather no bibia wode na no kafa me hu bia ba mu ebe kwa na nya ho mami dia dan se we na me ntraso bibia me tie na nkromofo ho na kromfo ha me odifo de me de bia me kwa so ba na kromfo be fa bi wo me fie enti ba ko bi ye pompa abo odidi ena me de ne bag akoso na me kan se papa me ko fi se abato papa me didi na wo ko agya me tena me nchen na me didi na me tena ne nchen ose bla me didi na me se papa me timi no didi me ntimi na me tena ne nchen me ogusu didi na me yire frem se me kwato ball agu o edan na chi ho boga proof na kromfo be bu but me the China door and ato ho e ho ya fichire ni ntimi the China door and ato nti omo ye ya omo tutu ni nsa no China door no so ye lock no inside omo ntima mie na me yire frem se boga proof ni de omo tu ba China door no de omo ntima mie nti o frem na me so okay me papa nche nti me ba fie sisi a o se ade na me se me yire se akromfo betu o se na de da want to offense wo na se papa ne mo ede mi nyesi kan to fa o se kotena mo mpa ma obo mpa ma mi we no ma me 10 million se je na fa kwato offense wo wanka amen me kwaya na me se sika we me papa se me fa me to offense wo me wonwe o ndi mi koto cement na omo dia betwa wo wa no obi afro di 5 million wo wa no sa sika no de ma me no be ye boso me pepepe na mato fanso na wi anko fo chemi sika sa ama fo chemi sika sa be de bia odi fo no bi chemi sika de bia no bi chemi sika de bia no bi chemi sika am say dia papa ye ma me ene na bi ekwan boso me na mato fanso na wi obi nka amen enti Awurade nam no so enti na Elisa ne Godfather ene Elia odi for Godfather ene eje akumi so me Godfather ene opani John wusu na Awurade ma ya de Awurade din na nshranka amen na sa wo no me ka dia besisu se mahunu bi wa ha nye se me dada wo
menene nanti a menene nko aye mpaabo anadwo timi fra me yenko beposo wo ye difo a enti aka me ho memi wo me fie kura wo mu a metimi sori se me ko beposo anadwo na bi ho akwa be 11 12 1 yene no ho no taaye obeye apostle na na se wo jai na ye ba nte no ye adifo pani ni de oni no wo wa no benya ne mo yenko beposo go bombai enti yaman ka ha de be ye tete no ene ha mu wa timi mpabo ne se odifo nya dan asase wa anka wonsi dan wa anka yegum o mu aka ya ne edimirika ebi se bi kwa na urade information bi ba sa na gidi hu etie me di masamosi kan kakra bi na mentrase ento aso no baba sese no se ehin na urade eli enyankopon ne wo na obonso ni mu na odini wu so ni bonso na epai ko ha ne ha na elisa twai na adifo ma ewo jeliko no na owo ne tenten so no hu no elisa no oka se eliya ho ma be se elisa so eliya ho no abesi elisa so yes anu na yesera enti obi a oye obi godfather bia se otodwom a enwonto no sua ya na ye huhu ni ehu se opani we se na otodwom saa na we otodwom opani we ni huhu ba se na o ye saa na we ye se ono na tete ni godfather no eliya huhu aba elisa so kinkan ento aso no na oba be hia no na okoto no de omokoto de omani mu tu fem na omokoto de omani mu we se omo ye nketwa enti enkogyina ba bi nkoka se odifo ba eche no ye senkani ene wa be difo ebi kra wo ye di ni magya yes o te dia meka na se obi wa ebi kra wo ni nu elia o ye difo na ne bra nye difo o ti ase na so tumi ni ba ya enketwa no omo ho yes omo nyina bo mu ase ye omo butu fam eno ka che ne se hwe ye wo melema a oye nam aduonu no mo onko yi mo ye wo mema wo ye nam aduonu no mo ye nkuro yi mo onko hwehwe wura ebi asese no mo nim se wa yera omo nim se wo to wura ma yera ebi asese awurade wo homa ma no so de na koto pepo no so awurade wo homa ma no so na jana to pepo no so ba bi anase bohwe no mu bi mu read the bible kwani o se anase bohwe no mu bi mu anase bohwe no bi mu ana o se mamo nsoma no se no ma o se no ma ne ye na hometie na wo se no ma ne ye na hometie ana o ka se mo nsoma ana osoma amelema aduonu num na osoma melema aduonu num na okohwehwe no nansa Elia nansa nanso wanhu no wanhu Elia na wasaba ne nchen na ono die no tijeliko ana o ka kire won se man kan kire mo se mamo nko yes read the bible verse number 19 na kromo ofo no ka kire no se Elisa se ensencheni edikan ni omo ka kire Elisa se kro da be ye kro ya timu anka kro na fe semi wura hu ni manti ni ye wose na kro da be ye semi wura hu ni se de bi wura hu ni nenso enso yinye enso ya no mo kro mo hai enye Elisa ensencheni edikan yes enso ya no mo kro mo ha enye bibi da so enye amanye bi da so enye read the bible wose na kro yi se de bi wura hu ni enso yinye na asase no ma opon ana ose momre ma yo afoforo na momfa enchini ngum na ode bre no na ofredi konso ni wa ho na ohwe enchini no gunso ni mo ana ka se se de urade sie nie ma se enso yi ade enso Yesu dini mu ma sale yade amen mawie enka biem Yesu dini mu dia odi ba fia no amen beta nyankopon dini mu oh yes ansa yade amen ama fa ho die amen ama wonya sumdue amen ama wonne wo ho amen ye tumi bi ho mo no so awurade ma ne ne ho amen ahwa ne amane a che no Jesus awurade ma wonne wo ho amen beta nyankopon kasa Yesu dini mu beta nyankopon kasa Yesu dini mu maami beta nyankopon kasa Yesu dini mu beta nyankopon kasa Yesu dini mu na wo na nu onyam oh yes odi fo me da ase amen ene ni dedi kan amakasa amen awa ha me da ase ho ho ma awurade di ama wo no ama ne nya kase amen afutu
to them too. Yes. What my phone in a munti. Amen. Now, now, maybe a home, a bully more second. Yes. And you don't have a bakurani. Did you for now and Cassam Beba? Because maybe our car, Sabi, Sabi. I don't know my normal bump, I'm about to be ready for today. Mamma Kiba, Yes. you call baby Pabo. Now ye did you for Nankasaya Bar. A can be beaten. Oh, yes. A can be beaten. And I did it for a ban. And yes, I saw from Obi Flynn Coco. What I say? Oh, you didn't know about the answer. Home many body mercy. Abba. Yes, so home. Now when you're saying, you didn't come. Amen. But until Amen. One